bia kwa babiomba Attention TV kwentwa na magimedwa sabe mede nsem ekoso e won tenten so ye nyina yenim Prophet Ogyaba say ending of last year Prophet Ogyaba ne nsem ne beto apawa so a wo bia be kan bia mpa wo be yi nanim se sebi wonye taabo nyankopon abona ma ne tebia sebi mu odin enti sebi wo de be hye ma se ne Bible kan say be ma kwan de da wo ba ho no no de wo se wo de be wurubura mba ho di tumu se wonye taabo nti mane badia wono so de bewo so sana ababa bi nso ye fene lady Kasi wono so me se live TikTok live ya yekoko ya na me se kokwa na nkomodidie mu no Prophet Ogyaba din ekopie mu na chese lady Kasi chese woko Prophet Ogyaba office at Sadana Prophet Ogyaba se woman blow job was sadana let the Kasi say 1 year nenso 1 year mpono Prophet Ogyaba eyi 50k the man sadana ne edi hobi osama no 2k na chese adwuma no ekọ nanim enti komodi na akọ say lady no minim ne ekọ ya oba ya o ma ne mo chat na odi be pie abonten Prophet Ogyaba ni junior pastor ba ko abejan tenten so de ndomido so pu de brele di Kasi send ya lady Kasi kanu enye no kranti okita anointing wo ye na minim se sa anointing wo ye kra no a minim se ye di bodua de na minim se ye pagya ne sa keke okita anointing wo yellow one bi apagya kese ni bi se wo dome lady Kasi se wa meka no kra se ne wo ka fa eye omusofo pani Ogyaba ho no wa meka no kra enno me akosi na asefo de wo hwie ma no pa me enko hwe ne pastor nmra Already shani pa bia sabe wo hwame nsemi twagu social media so yes Awuraba bia wa betena ntentan fidie no so kasa se one Dr. Ogyaba shiama Dr. Ogyaba oni ni shia Dr. Ogyaba man 5,000 the second time one Dr. Ogyaba shiama Dr. Ogyaba man 20 million and nyina 7,000 and net anisika na ni titiri ne se before say Dr. Ogyaba di sika ne be man no I said doctor so here BJ every on Awuraba no ho na chese doctor na request BJ every no ho na wura tie me be bia o tenten tan fidie kase no so a wu twantro kase be bia ya chechere aboa no ho na yesane no kura won sam ni mu no konna koka before it's too late because when you say sama wo kan nkrofo bi na hye wachi na wu twantro agu papa na nim ase be ka sama kire Dr. Ogyaba unim nkrofo mu didi ne nsam inyanka awisia ne akunafo ena papa we hwe wo mo eti wugu papa we yanim ase ama nyanka ne awisia no ade no musu bedi hye mawura I better say obekọ no aka no kore se nsam a wo ka no nkrofo bi hye wachi unim se nsam a wo ka no no kore bi ani ayantro na wutwa to papa no so se wo be se na ni monyam wo be gu ni hu fi because no one some na ba social media when we say and someone walk out to Dr. Ogyaba so say or normal woman BJ no e tro when we say papa no kura woni ni hia ma o ma o say 7,000 na walk no na wura tie san someone walk out for Dr. Ogyaba ho no say ya no kura wo so san someone walk out for Dr. Ogyaba no say ya sa na tia wo soro ani asase eni ne Dr. Ogyaba ntamasem na sa wasuru di na sa wudi bemudia maami ohuson batitie me se sansama wo ka fa Dr. Ogyaba ho na wutwa ntro kase we ato Dr. Ogyaba so se ono sofu panyi ono enka nkyira wo se mani BJ won kan kyira wo no wihia ye ema wo man oma wo 7,000 won man 5,000 yedi kan won sama 2,000 yedi kan asika ni nyina 7,000 san sama ho kan say ye tro dia ene mawura mi gina se nyame ko a na mi gina so nyame difo na me pega wonsra we sam ya Bible kasa no me fra ahohome wo soro otwadi aponti asefo na me fra ahohome wo fom me fra ahohome tiniam me fra ahohome wo mframanan mu na me gina twadi aponti asefo anu masam wasam 109 me de kese so ba ba ka no kora numi we be firi wa betiri so atofom ba se ba bia be gina ena wo gina se ye wo kan ye no kora dia ene etie enumi nsam a efra Awurade nsam a ebai ebetoa wo fie ebetoa wo busia na wasifo nyina ba ya mobo
gyina Psalm 109 so kɛsew sɛ asɛm na o ka fa Dr. Ogyaba no sɛ nokura bi animu a brabɔnten bɛka sɛ nokura bi animu a brabɔnten bɛka na sɛ o si baabi a wo gyina no sɛ yɛ nokura na wo ka nokura na wo ka no di good Dr. Ogyaba ho fi dia ɛne bi gyina Awurade asɛm so Psalm 109 emu nume emu ababrɛsɛ emu yareɛ emu wuo ɛne nsɛm a wo nyame asɛm ɛntoa wo fie ɛmbɔ nwura wo fie na ɛnyɛ yareɛ nya ataadeɛ nhyɛ wo kra Psalm 109 verse number 1 ka nyame asɛm wose ma yeye nyankopɔn ɛnɛ dan awuraba yi a wɔte social media ɛtwa ntorɔ akyerɛ Dr. Ogyaba wɔtwa ntorɔ ato Dr. Ogyaba soɔ sɛ Dr. Ogyaba ma ne 7,000 Dr. Ogyaba nso a request bigye afiri no sɛ awurade asɛm awuraba yi kan sɛ yɛtorɔ deɛ a ɛneɛ Ogyaba nyankopɔn memua wa no abɔnefoɔ ne nkontompofoɔ mo te sɛ awuraba yi ɔte social media wabua no wana no atia Dr. Ogyaba mpagya ne hyɛ berekan wɔde tɛkyerɛmatorofoɔ twantoro to Dr. Ogyaba so abere asɛm no nyɛ nokorɛ kan wɔde anitansɛm ɛna atwa Dr. Ogyaba ho ahyia na nipa hyɛ w'akyi ɛna wɔka nsɛm anyɛ nokorɛ kan na ntɔkwa mo ne Dr. Ogyaba adire ne sɛ asɛm wei wɔsoro ne asase edi wo ne Dr. Ogyaba ntam na sɛ Dr. Ogyaba di be mo dia ɛne nnome a ɛbɛyi ɛyɛ wo dia na wura kan Bible no na me die bi gyina wɔ nyame ahoɔden mu kasa sɛ nyame sɔfoɔ me bɔ nyame te asefoɔ din ne nyame a wɔbɔ ɔsoro ne asase ɛne ahohom a ɛwɔ mframanan mu ahohom a te nnua mu ahohom a te gata mu sɛ wo awuraba wo tententa fidie so etwa ntorɔ to Dr. Ogyaba saa nnumi wei ɛnhwehwɛ wo kra kan na wɔde bɔne hyɛ ne papa anan mu bɔne na wode hyɛ Dr. Ogyaba anan mu kan na wɔkyerɛ ne de hyɛ ne do anan mu kan Bible na abɔnefoɔ si ne efiri nakɔ wo awuraba yi a wotena ntentan fidie ɛka nsɛm twa ntorɔ to Dr. Ogyaba so abera nya nokorɛ efiri nakɔ wo fie ɛnome ɛne fie apam ɛnhwehwɛ wo kra mfa wo kra nkɔ asɛm ado kan na maseta nyina ne efiri nakɔ ahohom a wo wiase ɛsoro ne asase nyinaa ɛmɛgyina wo nifa messa say we do comment ba say pastor ni o ye right because office wo no I don't think say na wo hobby ni e course wo nim ada na akotwa no nti wo so be bodua fa comment bra Attention TV e be ka makra